Yesaya tia duonu nan. Hwɛ, Awurade resɛe asase ama no adampan, na wadane ani abutu, na wabɔ ɛsofoɔ apete, na ayɛ ɔman no sɛ ɔsɔfoɔ, akoa sɛ ne wura, afenaa sɛ ne wura, ɔtɔfoɔ sɛ ɔtɔnfoɔ, ɔdefirani sɛ ɔdefamni, ɔkafoɔ sɛ ɔkafoni. Wɔbɛsɛe asase pasapasa, na wafom no pasa afa, ɛfiri sɛ Awurade na waka asɛm yi. Asase aboto, akusa, wiase enyam, akusa, asase so nkrɔfoɔ mu animunyamfoɔ enyam, asase ho akum wɔ ɛsotefoɔ ase. Ɛfiri sɛ watietia mmara no so, wasakyera ahyɛdeɛ no na wato daa apam no. Enti na nnome amene asase, na ɛsotefoɔ di so. Enti na asase sofoɔ ahyeɛ, na aka so adasama ketewa bi. Nsam no twa adwo, bobe enyam, wɔn a wɔn akoma tɔ wɔn yam nyinaa si apini. Mpintin ho ahurusidie agyae, ahosɛpɛfoɔ hoo yɛto atwa. Sankuo ho ahurusidie agyae, wɔn fa dwonto nom nsa yɛ ne nomfoɔ nwono. Waburi sakasaka kuro no, watoto afie nyinaa mu mma obi nkomu. Wosu bobisa ho kɔmrɔ no so, anigye nyinaa agu, asase so ahurusidie atukɔ. Deɛ aka kuro mu ne ɔsɛeɛ, wabubu kuro apono pasaa, na saa na ɛbɛba asase no soɔ, aman no mu, sɛ ngudua poroeɛ, sɛ bobe abateɛ akyiri mpɛpɛdie. Wɔn deɛ, wɔbɛma wɔn ne so ato dwom. Awurade kɛseyɛ nti, wɔde ahosɛpɛ bɛteam afiri po fam. Enti monhyɛ Awurade animuonyam apueɛ, po mu nsupɔ mu nso monkamfo Awurade, Israel Nyankopɔn din. Yɛte nnwom a ɛfiri asase ano sɛ, animuonyam nka ɔteneneeni no. Na mese, meresa, minue, afomfafoɔ refom, fom na afomfafoɔ refomfa. Ehu ne eku ne kantankora da wo a wote asase soɔ hɔ. Na deɛ odwa ne firi ehu nkateɛ ho no kɔtɔ eku mu. Na deɛ waforo afiri eku no mu no, wɔde kantankora yi no. Na ohihine so mpoma ma asase nyina soɔ woso. Burie na asase burie, payɛ na asase payɛ, popoɔ na asase popoɔ. Asase tɔ ntintan sɛ nsaboni, na ehinhim sɛ asesewa bi, na ne mmarato ayɛ no so duru, na ɛhwe ase a ɛrensɔre bio. Ɛda no, Awurade bɛtwe sorodɔm aso, ɔsoro, ne fam ahemfo, ɛfam. Wɔbɛboaboa wɔn ano sɛdeɛ wɔboaboa neduafoɔ ano hyɛ amena mu, na wato wɔn mu neduadan mu, na ɛna bebree akyi no, watwe wɔn aso, na srane ani bewu, na owia anim agu ase, ɛfiri sɛ asafo Awurade di nhene Sion bepɔ so ne Yerusalem, ne ne mpanimfoɔ anim animuonyam mu.